Ye wo enwumasua mu nsɛm a yɛnkɔ asante mantemu a ɛyɛ panyipa wo hwɛ enwumasua ho nsɛm so ɛyɛ Dr. William Amakra apia ɔde ato awofo nyina nim ɛsɛ nansan ɛne sɛdeɛ abɛfo kwan so akyɛkyɛfo fa so de kyerade no kɛbɛyɛ a obibia nhwɛ no mo fa nya adwuma titiwu ɛne wɔn a wɔn ɛkyɛn kwadaade no so bɛboa ama nsakraye aba. Opanyin ohwe ngomasua nsɛm so ɛwɔ asante mantam no emu Dr. William Apia ɛde afutu ɛma kyerɛkyerɛfo a ɛwɔ man mu nyinaa sɛ wɔn mo homɔden a na abɛfo mfidi aba wiase no wɔmfa bi ndi dwuma ne ntumi mboa ɛwɔ nneɛma a wɔkyerɛ desuafo wɔ man Ghana emu. Abrone sentwerɛfo ahwehwɛ nkɔmɔ no okyerɛ mu sɛ de kane bi atwa mu no na adekyerɛ ne adesua nsɛm atie wɔ wiase mu no sese yɛnte sɛ biem wiase na konanim na abɛfo mfidi dodo na na aba nti ho abɛhia sɛ akyerɛkyerɛfo yi betumi de dwuma ɔde sansem yɛ to dwa ɛwɔ graduation ceremony a ɛtɔso du baako a Jackson College of Education ɛde hyehyɛ so Kumasi ɛwɔ asante mantam no emu ya na titira na ɛda so no ɛyɛ future ready education, empowering minds and shaping futures, the role of distance education. Teacher die no enye tetedie ni biemo o say ye free bibi robotics, ye free bibi artificial intelligence, ye free bibi critical thinking, collaboration, just say 21st century education sa nyoma no eno na say enkra no hia eno na say ye ma no mko baabi a omutumi di adwuma utumi ntra akra da ka say onim computer utumi ntra akra da abetuma ka cha akra no say he cannot collaborate with robotics and STEM and STEAM. STEM no your science education and others so there is an art component in it. We are using 21st century skills to empower our children. And which opanyin ohwe empim dumotwe na yetiti a ye students na graduate no so no week bia no ye ne wo ye CPD a ye continuous development training na ye dey ma ye students no how to maintain a lousy crafts say ye wako school bi nkwara na so den ekwan obefa so aye wako ekura bi ase wo mo school wo mo ye fi ekwan obefa so atu wo mo fo ama wo mo asesa ye di wo mo chi